Brebre age media Ekwanso ewo Peace FM 104.3 abrabo enwumre no nan ekosi enwumre no nsia na sese odi Ahenkan kwa meyeboa na aso dwumedie ne mu na oni YouTube samtrofo atwetwe nkoma mode atodwa sese de wo bema dwumedie no aye akono odi dwumedie pi hyehyɛ pi na ebewrewre mu ama no aye kamapa. Ekwanso Brebre Monday to Friday. Oh boy, fire. The same Akacha man is driving on your friend, be serious. Wo ani ya na wo di ye Nyankopon. Wo bra ya mra wo wiase abrabom no. Wa Kristo woni ya na ni da so. Adishima ma me din di odi Ahenkan kwa meyeboa. Drive time presenter of Peace 104.3. From Monday to Friday, 4 p.m. sharp to 6 p.m. Let no siaka sebo bremo. Bomodian so be tebi wo mra wa point ma wokufi. San say drive time Ekwanso Brebre. Ghana fo nyina nim dada. Asresem enwuma mu ani gye education entertainment. Ni nyina ma bone bede with the total support from the drive team. Me na daw. Me say the be bia nchen. Abo ziki jansen. Enya du ope. Ne dia bia ho. Pe Kengrai Etwoaso Minadao TBO Peace 104.3 Monday to Friday 4 p.m. sharp with your one and only international killer Abubunia Show Ekwanso Brebre Bien TV Wodi Abu Boga killer Abubunia ama